abusuafoɔ mu bi akɔ bɛbɛ so German Sika Fie so ɛna so German TV so bɔmmɔden na subscribe to channel no like video no na share sɛde bɛyɛ a adɔfo nso nso bɛka video no ne nyinaa tumi adi abom. Yes, ɛnɛ yɛ Wednesday, yɛwɔ midweek, yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ for yɛ midweek ne wei yɛ midweek na board year 2018 sɛdeɛ wohu no event number 749 nso ato sanafo wɔ ha 1 2 3 na wabɛto 50 na wasɛe 44 ɛwɔ machine owie na ɔto sana 7 38 55 sana 7 38 55 nti owie deɛ a ɔsɛ yɛmfa event yi nkɔdi aha mehu sɛ 38 yi ɔbɛkantae anaa ɔtɛne 83 na dɛm hɔ free ball na 87 owie a repeat mela apɛ 83 no nti wei wopɛ me event no wie a na wɔyi 83 87 atwa no $2. Yes, na wɔatwa no $2 ɛwɔ so nti woba current na sei na wɔbɛyɛ no wohwɛ event number 107479 a na wɔbɛto sana 4 no wɔ ha 1 2 3 na wɔbɛto 50 50 na wasɛ wo double 4 machine owie a apɛ na wɔbɛto sana 7 double 5 38 sana 7 double 5 38 nti owie a wɔsɛ yɛmfa event yi nkɔdidi so good. Yɛnhwɛ setup wei nso ɛ ne yɛfa ngo no ɛwɔ hɔ wei nso yɛ midweek na board PM year 2023 event number 1012 mehu so ato double 373 nti 1 2 3 na wabɛto 65 ɛwɔ machine nti 1 2 3 4 1 2 3 na wabɛto 61 center box position owie a na wabɛto sana 7 double 5 center box na ɔde abɔ 54 nti 61 no ɛlape double 5 no ɛwɔ center box ɛna ɛde abɔ 1 2 3 ɛde abɔ 54 sana 7 no nti owie a ɛno nso sɛ yɛmfa event yi nkɔdi so wonim sɛ so ɔbaba na ɔde lape bɔ 3 number sen a ɛyɛ a yɛnkonya hɔ koraa ɛno sɛ wobɛyi aseɛ no wopɛ me event no bia na wɔyi aseɛ mmiɛnsa no na wɔatwa agu mu sɛdeɛ da biara a ɛyɛ no sei ne yɛde bɛdi bag Monday last week no. Yes, nti wabɔ lape ne sen a ɛne yɛnkɔ for 3 numbers na ɛhyehyɛ aseɛ no ne yɛnkɔtwa mu ɛwɔ hɔ nti ɛma werɛ mfi twa bɛdi na bɛto nti woba current na sei nso na wɔbɛhyehyɛ no nti wobɛhwɛ event number 1077 no wato 7333 nti 7333 1 2 3 na wabɛto 65 ɛwɔ machine 65 nti 1 2 3 na wabɛto 61 center box position owie yɛ apɛ na wabɛto sana 7 double 5 54 sana 7 double 5 54 close ɛwɔ hɔ no nti owie a ɔsɛ yɛmfa event yi nkɔdi yes nti yɛnya no sɛn deɛ a na ɛne ɛwɔ sɛ yɛka 2 event no bom yɛka so ani a sɛ ne yɛba abɛnya yes sɛ ne yɛba abɛnya ne yɛyi best 5 22 79 81 83 87 ne yɛyi best 3 yɛbɛkɔ for 22 79 81 best 3 ne yɛakɔ for 22 79 $2 ɛma werɛ mfi sɛ wobɛtry 83 87 no saa setup yi a 87 repeat bɛla apɛ 83 no yes try 83 87 no $2 ɛwɔ hɔ yes nti na kyɛ sɛ sɛn ɛne bɛnya for yɛ midweek game no sɛn ɛne bɛnya no yes na atiefoɔ me bɔ nkaeɛ sɛ wa o requested for Ulaki machine biara no ayɛ ready nti nyamboa wɔkyena which is Thursday ɛbɛyɛ distribution no nti ɛyɛ na mate wo nka ɛna round machine no nso ebi wɔ hɔ round machine no ebi wɔ hɔ yes bebree ɛwɔ hɔ ma menkyerɛ wo kakra ɛwɔ ha machines no ayɛ ready ɛwɔ ha yes machines na ayɛ ready ɛyɛ round machine no say ɛna tie nti
wow pay run machine no mo am requested for said they make we like machine no and also I ready we nso ye run machine no nti ma san kan de ne fa ye adwuma ne nya mfa so se ibutu yes ni use ye easier network and so a network ba ti baby a wodi a wodi ene bi use nti ma san kan de yes nti so sa na ti nti wo pe machine dia ha ho machine bebre na wa ha no ha ho nkutua sika wo ba bia ye nya sika and answer over request na ye dia bro na so watimi de aye adwuma yes na se se de tie no na men kan ho ma yakwatentia ho de wo bye bye